ɔsɛ ameyaw ɛyie mpanifo ba wɔtwe a wɔkɔse ɛyie no nana ɔten bosompra odikan na ɔyɛ aburi amanɔne hene ɛna afei abusua kasamafoɔ elder George Dako ɛna wɔkɔse mpanifo yi ɛyie wɔkɔ mampani ekufuo hɔ no wɔde snap ɛne ɛyisidi a amamrɛ ɛkyerɛ ɛna ɛde hyɛ ne nsa wɔfiri hɔ no wɔsande wɔn mani ɛkyerɛ National Lottery Authority penimpa ononyamfoɔ Kofi ɔsɛ ameyaw ɛma ɔno nso ɔkɔse no ɛyie ɛyɛ oyi akashire Nana Ansa Kwadi fourth Akuapem Addo hene ne Osofpeni Henry Kwesi Apia the presiding elder AME Zion Church retired ne nana no da fomu na ye nana Mfum CEO Mfum Farms Kumase ene nana Kwaku Osei one ye ekɔ na busua panyin ewo enyinam won esuma yen awie say Fmr Prez Nana so say eye won de hye won nana won wofa won ba Kwadwo baafo a champion aye friend KABA wa free mu na ye hye say Yesu ama anyame ya adom a eye memen de ebe na wotwe on the 16th and 15th ye be yi no na 16th no nyame adom State House ya de dan wo ho na eye amamprobi me Gestemini Methodist Church abaya sorry na yesie no su cemetery te ba ye wie ya na ye ba na ya be se we yese eye wa wadamfo wonana oba Kwadwo asare baafo champion KABA watona nanam ewon siedo te ba ya na yamane ye kakra no Ebra mampani Kuffour enso de ne ya akɔ nsɛm ɛma abusua no na sɛ wɔkan